nipa no widiem se ebo yade bi sei mu ana we ene nhia wodra Ghana Health Service dia ba se yendi so na se edi so a eyeden ya Lassa fever no yebetumi atunase wo mo de tu omanfo ni na anim se Lassa fever aba no ye na ya moa sade be ya enkoye bebre te se de COVID-19 eyi ni ti no onipa ne nsa shakrata ya se eye Dr. Patrick Kuma Abuaje ono ene Director General Emma Ghana Health Service. Abusia yenyina nkrata isu boye kokko enti utie bia na wada ho so na yenye aboafo enso enkrato na Bempoma Plaza Hotel ye twanitiawa SB Plaza Hotel ewa chimoda enkwantanum woni Pentecost asafo no ana edi enhwanim na ne etie nie Bempoma Plaza Hotel ukọ wa wamudi omudwuma nyina ewo kwan kama eswo na wakwakoda Bempoma Plaza Hotel wade a chen kura no ya ma free breakfast we ya the fruit salad so piece breakfast na ede ma wanopa no ne yankase ye pe ne ede ma na mom ne wowo pe ana ya so ama wo ba ne restaurant awo ho nya ne ahudro nyina ensa ahudro nyina no obenya bi enso anom na wenya bi edie afei edan ahudro wo Bempoma Plaza Hotel no empensi mu no aye queen size orthopedic ntenya afei na wokoda so ama wu peji ana mekon ana madam nsaso edi ensi edan bia so air condition ebom Bempoma Plaza Hotel ewo dan ba ko a eno ne ya ne self contained into kitchen class so shem tu kwana akwaje sa dan na utimi ehye wana na wa popon sa no onu obi ani asem edan bia fridge sim TV susu sim te etene awo fie na wa mo sa so ewo dan ba ko a efa nipa eye aduasa entimu ya adwumakuo mo pe baby adi mo ho komo atokesa Bempoma Plaza Hotel so we bia na prano atoba wo benya baby sa dan kro na air condition bom projector ensusu ebom wa ho ban bo ho sem eda ye pa baby obepa ka o ka so de enye haw enti Bempoma Plaza sebra na muni kesi bom betimi afrem penifo ewo 0249 855 396 0249-855-396 now ni penifo so atwetwe enkomo Bempoma Plaza Hotel was especially made for holiday makers from abroad and afar. Afei ejuma bi so probi ani na yejuma na wobi na wamo pen oba se juma na da wo no akoye ema ejuma wamo pe oba wo be ye receptionist so ewo majuma mu na enyesa wo ba bia kekanti wuti wo ba na wokọ ewo se wo ye oba bia wasin so hwe no watwero bie enti ukita wasi abodin krata anasa ne echensa enti wudi ani ye HND diploma ni nyina no akwanya ne eda ho ema wo afei so wo se computer so sutimi hu mu kakra ene ekwaya ye fa so type ene ho adedi ni nyina so utimi ewo afa ya no akina wo so ye oba wote achimman so anasa wote ben achimman so se ne be ya ahyenti abo no enkonko ha adwen enkofa ntawatawa bia emma entini amabubo so nyina wo ye oba na so utimi sa wudemu a na wafra emei 0507 640302 0507 640302 now ni penifo enso atwetwe nkoma na sa wudi application letter no chiro wi a obetimi ede aba Ahenkan FM front desk ebebo ye homodin na empelifo no enso ensa akan me ba cho o pe adwuma no na wo ka sa wedia no wansiesie no na edi hwi utumi nko ba bia sianse ye ka asem bi sei yade atumi ma be ma edane oba yade atumi ma oba dane akoda yade atumi ma akoda on de chena empempi adi mpom nka bi bu wan say yeko wa ma yeko ne ade na eto ananan mo nsedo enu nti yade de Nyankopon kwa nani nyi ho ne se onipa betenase na de sefata ai wo se wo ye no wonye na wa ye nhwahan saa na enamso am wato nanan mo nsedo enu kwa Nyankopon kra mpe timi kacho plane so yade a se de sukom de wa no akopenzu anom se de odi moto ana ka nama petrol san ya no akoto petrol gum no saa so na wo yade a ko hospital neja mantwa ne ficha ne nam te se bi kama yo nam ficha junso mia no emansa ya papa timpacho onkwa uhia wapom den no eyafidie unimbra bibi behwan bibi mpo hwan a unima de de hwehwe de hwehwe ene de ye de kana afidi kro na ehwan odie no no ni na tubetwa no okọ Jubilee Hospital walla wakuba atabe mese emfidie de hwe yade ehu yade e de pe edro kano ni na ebi wo Jubilee Hospital
ti yade no po de me mo bo bebre me bo kakra bi ebi ti se ti yade mujabroso eti di yade oto asentini atwon sana wo mama asentini na ju kim pacho tebrifa ko Jubilee Hospital afi oba wo fafuru ko Jubilee Hospital fa won ko to no so oko asmabo Jubilee mabo nyami Jubilee mabo miti yefuna mabo miti yefuna mabo o de jan wo chom so Jubilee fo be hwew e be tenetenu ukofia no mafro hello open for what did he as I udi dan eye ntan ne aduane sei eye ma okunu memmel eye ma ninye sei won be mo san kire ni na anti bonzo be wono no wu ni papa oh hwe ne body hwe ne niase a tumi say yes udi nipa ba wiase Jubilee for akoda was adie mu omo adaje pa omo laba eno so test bia wo moye muja test donso test eden test nini na wo moye edro wo no pharmacy wo no nti edro bia no uwie ya na woje ye ntwere ma enkwa bonte no akwanante eye clinic nso ho obu wa na ni nye awia bo a prunsu sam prunsu na eyimpe se anyimpe nso na ayekọ se anyekọ nso se bibia toso se hwantoso nso na oposa sana nani su ntrini na ayekọ ehu pacho eya fa ko Jubilee Hospital abinfo ho no wo mbehwe atu ase ama insurance ye adwuma canteen so ewo ho 0244 575799 0244 575799 ana 0241 784 645 0241 784 645 achemuda ena Jubilee Hospital ebutu menso me de ade ba konam eno so eya adwuma tene de ye chenwuma papa ye chenwuma pa ye chen obi aye campaign ye chenwuma me pa cho se utiemi a adwuma ko wofo bi nso ayo muti a wo mo pe adwumafo we mu so pe ema ene mema we de oyo ba be ma udem na enya oba bi akeke enya de onante ba kumienu no aso no sisi enya de onante ba kumienu zimani ha hwe yinza abrabo na da form sa pacho mo so mo po bia owa hoden oye active a obetumi akwa ba bribia ono ni nipa wo mo pe na one oye license driver okuta license a udem ubetumi afre adwuma wo hono mo ma afi sales boy ana girl onso adwuma wo ho ma afi distributors wo mo pe bi ana no kra no production workers eno nso wo pe bi ti nyoma ma akoma kunan driver ni okuta license sales girl and boys distributors any production workers wo mo pesa nyoma weni na wo mo say emfa woni school awako se wako bida se unko bida bra wo mo pew ena accommodation baby obedan so e wo ho no mo dada no say dia den say bosumi sika obegye no esani papa enu ti phrases here 0279 433 811 0279 433 811 na oni dwumako no enkasa abusia ya toa ensam no aso na ene aye wo bani busumi ni de dikan afimpinu ene adonu amiensa na ne tie ne fiti afimpinu ene edu ena 2014 first match anane aya United States wo mo ehwe ye adi dwumadie sumbi ahyehye so eno no first match bia wo bani busumi ni de dikan bia no na wo mahwe adi sa dwumadie na ahyehye so na eno na wo mu chem se eye zero discrimination na chese wo mu bo eye injijimu ehu dero iyiyimu eye de ba kwa eha adwen panti afidie so wo mu ebo hu dero no asentra wo de atoso wo se join the transformation na chese ebe ye kasem a yenhwe na ensakraya hodro ekoso ewo wiase mu yenfa ye ho endomu ebie na wakanisa no wachire se wobetimi akopie mu ewo man bi mu pa bia wo bi yade bie ne animasi yade yense kire ne so ana sumesi chese nipa wo baby kura won sa nipa kuro no wo fere se wo beko osuro wagina baby a betenete yensa won so afa ye be wan se timoni akono wade arewa no watwa na nanam ewon se do eno na ne wo mu elbo hu de ro se yenhwe na niema bisa no yentwe ye ho emfi ho
na sa akoye wiase afa na nyina na yehwa abohu dawro no Dr. Benjamin Fiafo so gina so ade sam awodo atudwa wo kire se obi a wo ho kwan ase wotimi edi ne nkwa emen ne ne wodi ne nkwa men na setwedi ampon atun safre na wono na ekọ na mom sa ebegu na bibi so ma woni akono ato na nanom ewosia do no se eya ne hadwen na wo kire se wo ba wo man ga na mu a ade ba kwa ye yimu wo ho pa ye HIV ade no age se ya ntesa asumesi emwa wani bi woni nipadue mu ene tse wo kokora ne ye tenten yansa woni so wo bi ade da ho no wo kokofa na ne akona po ahye no wo HIV na do nsa be kama ade mempe bie medi ama wo ene ne chance nkura na woni akokofa didi mo se ye asumesi HIV wo de asan chance no mempe bie ni ya po ahye no chese ye mani pani kura mpo ehun se wo ye nipa na se wo ka enipa hu bie ne tenten sa wo sesa nyema ni nyina no eya na ehadwen eya na emwa ema woni akona pomuden enkonkan wasi discrimination eya de ba ko a enam so ema nipa bi ato na nanam awose do enti wo besre Ghana so wono akoye Ghana ni no wasra ni man Ghana de hye wo mu esa discrimination enyiyimu yehwe ne yentwe ye ho enfiri wo ne yemmoa ema empumtuo enkoso ewo man emu discrimination there a World Health Organization for omode ato ho se yenyina ye bekai yenuanom a omo yare especially yare bi to say HIV AIDS se what se obi yare HIV AIDS a wo se no obi ampese obeben no na eno na ye discrimination no mre bebre no bo se bia okopa adwuma na yete se owo HIV AIDS fe ye man adwuma no discrimination semfan se ne background na ekwa ware na yete se ne papa ewo HIV AIDS fe kire se ye mane enware wo fie ho empapa mu anase eyimu apa de ye num enti no discrimination kire se ye nyina si ehu se so bi yare a enkire se mfan se ye niema sa editia no Ahenkan FM Abusiani aya Dr. Benjamin Fiafo na enwechi ana wochem sese empo obi yade na yade titini ye yiyimu ewa na fa discrimination ahodo akoso a wose enokura no emwa no ane mani yade no mamu adin ye pante wose yade bako a wa man ye ma yeni ekọ ho ne ye boye ho moden ase ebetimi atwe ye ho efro ase atwe ye ho firi mu a ebetimi aboa ama pomudin ye sese woni akoni nya no etimi akonkan no kura betimi aboa ama yade ko no ne ho susu etimi afiri mu obenya ne ho ene na yade sanemom sa ankoye sa de ade atwe ade arawosem ana beba woni akono abrabomu yesa a man fancy yare ne kra no etwa so se nipa ne ekọ hospital na obi anim se oyemfanse HIV patient ombeka se omomfa ne mpo obi ampese obetra ne nchen obi ampese ne ma ebeba baby owo enti World Health Organization edisa day eto ho se yenyina yebe hweye se yenye sa discrimination ni bi Ahenkan FM tisani etia no ne ya ne ya hwe atwe ye ho afiri ho ani eye Dr. Benjamin Fiafo ade ba ko ba Ghana ye betumi de brimu amosu eye mproanyinsen na mproanyinsen akwakoya ade bia akoye enkro bebre adeso apa na samiken de bia so e won hwe Ghana pomdin sam so ebo dawro ye nkyerɛkyerɛ egu nuamam ewo sabi kwan a omanfo bi fa so edi agro ewo mpam ama sampronyi se bebebeni na so ate tisamiken aban so bua bi papa okwa ya sabia odra wo mo hyehye bebria se udisu ya sobrache ana wo ye asomre odisu a pronyi se bebre ba ekoso yi ude bi nka wo da na so enkoba ne sa yenim se de na akwakoba sa manu nti enkodai fanyem sa obi ntumi nkyerɛ sɛ miken ukonfinfi mantem a mansini ba ko ade asikuma odobin bra ko mansini no yesi ayi ni ti hono ma enya sem ketoa nenne penyina otua apomni nsema no ewo asikuma odobin bra ko mansini mu owura Cletus beyo kasa na ocha se empriwanyi nsen ama omuti omuda kra omutumi nda omuntumi nda ebi ono mu kra wo da na ye so koso empriwanyi nsen ho da ye kosro dodo ewo mansini mu enu nti owura Cletus se de wo mu kanina ne se wo mu sre obi o ka bi wo mbia de aduro no ano ayedin sabi obakofo nsa entumi nkata nyankopon anim
ɛna baakofo nso ntedamfo ɛno nti de adudo bia nka mom na wo menya ntise de mu di afoma mpesie na mu na nka mom enkuntia mbronyinsɛn owura Kratus kasa na ɔkyɛ sɛ afi atwa mu obasi kuma do bembra kwa mbronyinsɛn ko a wo ma enya finhia du ekodu nan wo mu nya maako ahanu ade okronson 597 10 to 14 years ngwanu no afi wo ma enya finhia maako du no 15 years eko dunkron 19 years afi atwa mu wo mu nya ahawotwe ahanu ediwotwe ahanu ediwotwe 580 enu ye afimpinu ene aduonu mienu ngwan dinase wo mu mienu ngwan no okabo ma afi atwa mu mpironyise a ekoso asikuma dobe mbra kwa ebro apem baako a enya asem keto akora ano odin papa no santo aso eka biem se empironyise bebrebe wei akwakoye adoso akese pa ama wo mu ewo mansin mu enam so na okase na ochem se na obi ko bi sa se na mpironyise bebrebe mo hu se edoso enfo na ama na edoso ana director of health openyi otua pomdin sema no ewo mansin mu owura Kratus ukire se wo mu hwehwemu ane emfifimu kakro maye a wo manya nyinaso a echesa mpa enyinaso nini no ose wo ma ehye nkwada no nyim bebrebe nkwada nketenkete 10 years 15 years 14 years 12 years 13 years dikosi 19 years ewo sikuma do bembra kwa no eye ahyenkafo ane akuafo tube unkrani wapon aya aze ejada no kon otonyum o nyame oye otonyum tonum asa odija kofi abo na ode akoto abaye obi fie tim edu anadwo a wakoe no ho adwuma enko wiase na de mpronyi senenam entomu chema asikuma do bembra kwa ahyenkafo ane akuafo na ehye nkwadan ketenkete nyim bebreba ama nei mpinifo da wo mo na no. Teen pregnancy is still a challenge to the district, though there has been a reduction from 597 to 578. One worrying aspect is that out of this, 16 of them were within the age bracket of 10 to 14. Through the analysis of who made a teenager pregnant, we realize that it is the drivers and the farmers who are playing this major role. So our presence here today will all find ways to engage them in order to reduce the teen pregnancy in the district. Ahenkan FM. Owura Kratus santo aso eka biem na weni na no na eye asikumo do bembra kwa mensi no wo mo afibia nhemu omo ye na we no na eye 2023 annual health sector performance review na etireda so eye sustaining the gains in service performance through improved governance and the quality of care wo mo nyina so no na ehono mo na yamane boni ohene ba nyame do kwame ades wo mo to nsafre no ena ono so kruche weni na edugu nkrata so na asemda apia firi ono mo ne se nyima wo mo nyim bebrebe na no nyame adom adwumafo ne anesfo bo adwuma panti so obi anyem waba yesini ba firim no o se ebi ntansi ewo hono mo se sie de etu atwa Maternal health services. Our women are enjoying better maternal health services due to the specialized care they receive from our facilities, including Our Lady of Grace Hospital, which continue to be a referral facility for other nearby facilities and districts. Through a deliberate effort and the introduction of midwives and daughter WhatsApp platform for sharing of information on all maternal health referrals to aid prompt care and prevent complications, the district recorded 0 maternal death year 2022. So state death rate has also been reduced from 15 to 8.2 per 1,000 births due to the scale up of the Palina Portal. If the target set for maternal health indicators through averages that will be displayed in the course of our discussion. Ahenkan FM. Owura Kratus beyo eye penyino da apomdin samano ewo sikuma odobin bra komensi no mu ewo mfimfin mantemu. Abusia yade akenkan no esi hana fe wadwenkyere baye no yade atoaso ntimi mesrase every SMS messages ahodra ebaye Master Planner Junior aka Kintampo BMW wase Kasiebo ne edide manie
n'ani agye ho pansam ahodoɔ a yɛde ɛto dwa no na wɔkyerɛ mu sɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔden nti Nyankopɔn nhyira yɛn na wɔnhyira wɔn nso ɔse Ghana yɛnka yɛ akoma nto yɛn ne afimpinu ne aduonu nan Dr. Mahamad Baumia wɔno a na ɛba abɛtoto nneɛma yɛ wɔba so a bibia ɛbɛkɔ nkan master planner ɛde a wɔde ɛba yɛ ɛno no wei so yɛbɔ Samuel KKB kɔkɔben ana wɔde abɔ se ma pani nanado policy awodo a wɔde egu apon so no wɔse ɛmoa ne titiriw ɛne free SHS no because ɔkyerɛ sɛ wohɛ yɛse wei na yɛ free SHS untua sempoa untua teku so kɔ a wɔse towe tua we yɛse wei ni bɛba ho so na ne sika ɛkɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa enti saa hyehyɛ no ɛmoa ɛma wɔ man ne tubɔ ne titiriw ɛne awofo wɔn ɛbrɛ pa na wei ɛyɛ Harrison ana wɔde aba wɔde free akyem asene wɔse yɛ Kasiebo na yɛ kan no ɛne de na ne gye ho so pa yɛ bɔ adwumaden enti yɛn kɔ so ɛmo adwumaden Harrison yɛ dase wei so ɛyɛ bra ekolak audi free akyem jaha ana wɔde aba wɔse Ghana Health Service na yɛade wei wɔkyena yɛade wei so sɛ ne yɛ wɔ mu sifa kansɛm no kra de anhwɛ yɛ bewu wɔ bra yɛn nyare wɔse ne wɔ mo kansa nkyerɛ ne abɛda di wɔ nipadua ne mu kra nsa na wɔhu sɛ Lassa fever wɔnya bi no wɔse emu ɔwrɛm ewu ɔwrɛm emu ɔwrɛm so bra ekolak wɔse yɛhwɛ na yɛtimi edi ɛso se ne be yɛbɛtwe yɛn ho ɛso free nyadewa ne ho wɔse wɔkyea PCG International School head teacher wɔda anim ane mu akyerɛkyerɛfo nya director ane ɛyɛ adisuafo ne nyinaa bra ekolak sɛ ɛnkyea PSA ɛnkɔ ɛma Mohammed SMS ne si ha na yɛde Facebook deɛ ɛso ɛtimi atoa ɛso sɛm ahodoɔ a ba ye adwenkyerɛ ahodoɔ a mohwe gu Facebook no yɛde ɛno nso so atoa so ama wo mo yɛmmɔ atiefo aba so ɛne ahwɛfo aba so sɛ abere bia yɛka yɛ ntɔ credit mo bia nanso kase ne de ɛne nsɛmpa di free Ghana ɛne poemantam ne mantam awdo bi di banti yɛ na adɔfo ɛde akyi ɛte kase de na ɔmo so akyerɛ mo adwen nyame nhyira mo wo Facebook live santan amentia boy madu abena Janet papa bi ɔse keep up the good work yɛ bɔ adwuma pa yɛ da so hɔ wenzo sɛ ɔmampani nanado ɛne ne NPP aban wɔn achieve a lot wɔn de mpuntuo ba ɛno nti Ghana yɛmbɔ NPP ne nanado aba so na ɔman kronkron Ghana wɔn yɛ bi ama ne pa wayo si go so ɛna ɔde adwenkyerɛ efiri bai Aze Ventures edifi kronom opposite market ɔse ɛbra so ɔse Africa kandifo no wɔn yɛ de ɔmbɛyɛ bia de ensusua ne nhyehyɛ papa bɛba ɛbɛboa ama mpuntuo akɔso ɔse yɛnhwɛma kabimam kabiama mu no yɛma ne mpagya ne yɛnhwɛ sɛ asomdwe nso yɛbɛkuram na nkabom nso aba bibrim ɔse ɔkyia 2025 president honorable Alan Chamatin aka Alan Cash ti cash deɛ ɔba ebi besu paa KK kaso a ɔde America town Kenke house aka Hawaba Hawa means yemi ko hu ne da ɔse President Mahama can be flag bearer for NDC but he can't be president again never ɔse Mahama betumi adi nkunim wɔ NDC flag bearership about to munanso pa so ɔbɛyɛ ɔmampani ajo mada ɔse anko moda nom di nso petom so mbɛsɔre Aves Kataniama teacher kojo tepa enyina susu ɔse ochian papa kase ne dem papa ɔse adenti ɛna NDC fosro se Ghana yɛde Ghana card ɛbɛto aba ɛbɛgyina so de antoto ato aba ɔse adentia obisa oyibo bua tendi free atwuma nyire behi ewo kumase ɔse whether NDC like it or not NPP will break the 8 ti ɔse NDC for mumpo NPP ebu watwunu mu se gen kwasi amuani ɛwɔ asaman kase ɛwɔ premantim na 24/7 oteyan ɔse ochia ye papa ɛne NDC akandifoni na wɔn sɛi wɔn brɛ ɛne wɔn sika ɔse NDC mpinfo a wɔn sɛi musika ɛne mo brɛ na no ochia mo na so ochirima munya de mo ye no sika no mo fa ntua school fees mo fa mie nnwuma na mo fa bi hwɛ abusua na munya sɛ mo de ma delegate ne NDC agitaafo mo ye mo yodium no ono na futo ɔde ma NDC mpinfo no sɛ munyai na munsie aisa mo sɛ no kwa ɔse nkyɛn kɔma Dr. Baumia ene honorable Kennedy Japan emabru no president ɔse ochia ne papa abusua argentina ba no wa mantimi aka de mfa kyemi opanyin kaso a odo de aba ye chia o ye da se pan so odo adwenkyerɛ ba Francis kaso datus onso ye da se ye hu de adwenkyerɛ ndoso
master plan mu na mu didim bi nyame nso bibia ye ko bibi ho okay hwe ni on mo dia ena busia enyime ye producer eye Bernard Mawuli ena ohwe ne che na ohwe se de wagye ne topa oh